You don't really know said that I'm okay when necessary at some say and another some de bremo. Now what you know any who say Mampong him no a jacoma do feel to so emiesa. Yabe ne Mampong my not no quenya. And then addition in a shame. Now, none Cassano, Sabi, Nana, and some minute. It's not very true anymore, no, a fa. That's a real saving soup, Sabi, or tossum you know, crack you know. A brasso, say you never do a best so. You two moon no one trust war. A winter na my matonsa at the fray. Mampong de she, Mampoma, and then at no quenya. And then tea at not say a baby soon, my dear. I distribute your moody at the Ancasa Mampong, no me do say. Fibuano, Omodo. Any funny be a free. Now, for so, there was a hunu, a family in Hano so, you who. It make us a nano isha. A mania council, and then 7 anonymous your money man will woo. I don't tell you more can you more come. Another saintra. I'm not there to be also. My name are the shape dog solinty, and a subby. Dane da ɛyɛ abrewati asabi ɔfa I quite for free so ɛde nsɛmpɛ ɛde to na de hye emu ana ɛmɛ yɛtense na yɛ babusua sam sɛ dane da nananom anam wɔ mutu ɔmo nsɛm wɔ mo ka no ɛno yɛ tenase na yɛsua ho ade sɛdeɛ ɛbɛyɛ dane da ara yɛbɛhu baabi a yɛkɔ yɛsan sɛ yɛkɔ sɛ yɛsom wɔ mo ɔmo du hɔ a yes, so you know, meeting at the mammy Fosia, Emme, Mommy teacher Kantanka, monarchical historian and pedagogist, and Mamma Tanasia, Yababusia, the Mammy Mammy Homa, Mamma Tanasa near Quaba, near Fadusian, meeting at the mammy Fosia. Over, that's you, and no brain one danger. Some demos. What's your want to so? Major so grew. I want to know Mampong Vienna. I am also suffering now. McCoy. And you don't know about my brother. Don't get some body a man can see, and you may be asked. Oh, free guy. Oh, you know, you say a dom neighbor. That's I see be cruel. If I may share my that's a real savings or tossing me look crack. Eba adesua moni hu se adesua no adesua no eye enai ena yehu ye adesua na nkasa no enai na yehu ye ana se etete ho nsem se adesua mudi ade ye enai no ebusua na yehu amo ne ho amo na se asate se foforo bi nso abeka ho ni mo eni kan re enai na ansa na yakọ foforo no nso abeka ho ne mo no se Usina watchia na nkuna wa santimemo. Ebia emu baako. Eno hwe kuru bi so. Ansana ngumya no ya chama. Usina akam. Mampong de bretu. Na bretu no mampong na yakese. Ayakese ase bretu no ntimi ensene fie baako. And you wanna baby, Anna or baby, and then a ma, I could teach it. I'm not to see if you for. Nano, Anna, Emma, a broke to a monk boom back on the motor, and 9 hours. And I'm a chickra and a moose anti TBM, I may be out of town. And I may be kind of you do. Babu. Botasi. Na kodi ekru. Jo. Na okoma mpo a. Obi edu omo fie no, omo de fie no. O wo hefa, se ugina mampo hefia. E kama se nan no ayebo ende. Ni nyina ben anfio. Na ugina mampo anfie on semi faso. On kwachiribia na redu no ewo woni tintin so na babru ewo jo redu no moi na de ye beba so mo anza bo woni tintin so na eno ne ye babru na bunkun so
Botase na botase any Bible no temho anu se ekodi krum na wo fa yenya ne ntia se wo firi abusua no mu baako ebu de he na wo firi mi papa mo ni firi Mampong na wo firi adeshibusuam breakthrough abusuam breakthrough na fa no a wo firi no Bebru. Na se me ba. Bebru fi. Na se wo fi se me kire me kai fi ne dia. Na se be ya na ebodwa no. Na ni tintin so no. E fi no. E ho na Bebru. Na se wo ko won ni fa so a. E ho na wedu wo. E na abronsan no a. E we ni mu a. Be bia won tena se to dame no. Abronsan tintin na e wo ho no. Nachi eno so ye adehibusua anza na wo se wo sane de akọ na ahima fie ho no ma eno so fie na ne ye nhwe animu no eno so na ye na ahima mo botase fie no na ko ye ho se no fie na ahima bi ekwanto ho no ya tete se ebusua ni bia ba bekeka ho ebusua ni se na ba beka ho na de ntina afi no maba bia be kan ni bia kan ho ni nyina afiri anan no a yedi ka boy no nyina afiri no firi mu na omo emu etete ndi efa babura omo fa baabi ya akopi apa ndi omo wa apa no omo no so se ene saade a omo no baburu no omo ne mampofo nyina ye ba ko no omo de apa eto omo so no so jina ba mo so jina oba ya wi dunwa tete hon na je so omo so ne o akese so ya ba ko anti omo so emu apai wo oba ya sabe nya do ofa kodi kurumu a omo so fribotasim na omo so ati omo de ya se ka kodi kuruma kro na ewo kuma asana tek de ya na hema fi kuma asana nti omo so edi ana no eno chi no na omo sa wo kurobi ewo Mampong efo mpenya na Mampong no soa se omo hin kuro ne Mampong na ngasa enti kuro bia o ba bia ya ka han omo so abusu afie ene babru enti o fa mpenya no so omo so abusu afie ya o ba bia efro ho tade mu no omo so abusu afie ewo ho ya mpenya fo no ansa na waba omo so a omo chi omo so ne ade ase omfra omo ade ase nanso ni yie mu dia nga omo ye abutase omo nye abutase omo no ade omo kwa afa omo de say from ade na over mention ade ntina wo miensa yesi ye hwe apa na ye hwe mpanya ne ye hwe omo makane nyina na ngo ni free abusua nan anim ena wonto to aso mu no ala omado so ntu omatre wona be omo sa be shebe be mu free dada no a emmo ana yo so sha abonu ze abusua ni nyina omo ase ba ko abusua mu papa sa no omo nyina ka bo mu a omo nana ba ko esiama yankompo ngo ehia omo di fra dance bye and omo nyina ba ko na ma dodo no pia abusua no mu no ejora bia na mentima ho ase bi nti no obi se me nkomo de na so nkomo de na nso nyina ya abusua ba ko no na ya na de sa ndidimo no ba ati ya titi mu de nso so efiboboa na se ye nyina ntimi transfer ba ko nti no ye kwa na nso adehibusua no a from breakthrough no de ho ne nyina efiri nyina na ba ko tede o nyina nim na sa o nyina nim sa ne o nyina wadwe so mo be ka bom na nka o nyina ba bigina chene ye kese mi enan no ase
Can you dear, you would young as son as I say, Nanso no, it's answer Munchi and into the only from Hubia and Yanka, and Kenya Bonnet. Nanso per se, women if you born you know an army and son, and only a classic. Money, for a bush of phone in Anivia or so. Namina Magia to Nabe, Embra, Kumabi, oh, a Ramon Candea, and I said, a papa cron. Ubona, I will be believing. Now, over a year addressing. Maintain all dinda, and as a maintain was some da. I feel no my bar, and some more than I feel no more, and I won't ready. Oh, woman. Ubusawa managers home free. I ask so breakthrough for the big cow. Home fly inside. One quite ask. Home fly ask. And I won't call a bujari. A horn, and so being so papa, I call me Amia. Was a diachum of Domiabra. A be call a Atasomaso, Bauro, and I want them. Only and I and Mianum, only do maybe a pie, and a codiculum, and a bishop flew bar, a crofonso, a bang, Fiasi. Now, maybe a Bacubia, a crofonso for no more. Omo so and I'm from Hukuno. I get cold on me. Back. There's an say Omo and no a Ingitahon. Omo Chania. Sabe, baby, I'm afraid you're Chira crying now, Buffy, now but you in the top of say, can't distribution, and I will say be a one. Na ohoda we efense asante achem hwidim ene adaganya omo nyina ka ho omo nyina ka betufo no ho omo nyina ka ho na betufo no bi ho no akwa ba bi a okoro na ni kan ne njino ya na oyi kunya pere na firi ni so jo nti oyi firi na ni so ka ho de nanso okay otini di mu na ni jone de no okay na binya Domiabrea or no mine. And ye or Koyan mine, I feel was a better pray. What me about? And a friend is saying, co, maybe for Mangasa, and then I come over said by Mampong, every whom a worker for. So more whom is a woman a papa, and ye I could not or conti or mumra, and Mamokoy. Sabenyado bibinti anyi amado okoye na wasan aba okay Mampong okay na wofa enzem na ekoso no na yate se abusua bi a onfre won ho eye kan simple bo he anantu yo bo he anantu no eye ohene Mampong Hene, Obi Mampong Hene, or Bema. The name so many bear, the name so much anti a Mampong second in command. Oh, no, Bema. Indeed, so be free nasi. Well, we shall always hear your friend must say. One must no share, going into Abuano. Now, she went into Abuano. Naturally, as a secret fear by an doing of food. I just have a cow. Just a multitude, I can woman also a year pass on the back of the bedroom. Okay. And if you say, no, Nana can move on the actual room in actually say, and do a bedroom. And he said, will be a pine honored by an endure at Tonosoa. And just one year this year, or this year, name Medina or Faton House. And we do be item to castle. Okay.
Ndia ze ke kan mu nyina bomu abusua no mai sen se kan ne ni mu nan na se sen na be ka ho nso yo hwe dia na se nu ana abaka bi kura ne bi be sa ba biem ntina se bretu ade hye no mutimi di ade yeye we Mampong no ese ade shibusua no kan ne ni mu nan se so de ma ba yem kono ye hwe ni mu se bi mpo bi kura ba ka mutimi ya baba so him akura kan se ebi ma frɛ na free yandi ya je se o mo na akoka ho nti o mo so beba ebi ya frɛ na free evela anwo o mo so koka ho o mo so beba ebi so kura de bi kura free ako free baby foforo achema na je nti tru baby e frɛ o Mampong sanka kwa Mampong ena achebubu hono mono so no di Mampong no ya beba no bedoso se hwi wasa tinasa na hema se do di kan enu ti na ofo beka se enu ti na hema amfa se de ya ni enim senka na hema afa so na nka wode ase wode abo na busua mane se wo bie kwan de ato ho na wo bie opo wo pepa so pese o so e friend say amani Mampong osuma mani Mampong akonya na se wo so na no mutu mu de to aso no obie kwan ato ho no enam se na hema nim se na busua no do so ntina se bi wo bo dwa de frɛ wo nyina wo sa man se ndrofo so ba bie na na e betumi abasa je se o mind de ne chichira no nyina fa ko ko nyina ne mobile na chichira na embra ba na ne ye bi ba ntia mane ne amamra ne nyina fa ko no ana bibia be counting na hima na ye hu se wayi bi se semeko efie mu no akobo ma na me dem chiame be ba ko na ntia efie mu no e fra mu nyina me aba baby ba ko na me ato wo anim so wono no wayi bi o china wo mu se o chama so say bi je say aka enye bibia chesitia asantemra na for bi ho no wonim se de ya na sa akonya to a eye na ahema esi ebo amane se braso se obi kwan da to amane kwan so ya na se na ya na sitie setie ne se ye ni wia ye do tiye ewia o hina obeba ene obeye yikese na nti se ye do tiye ni wia na fe o hima ene na busua efiase ebi o hima no wo no tumi no ko gina o hima no so se ono ena obe kan kire busua na aka no se ebre na du nti se o boso ema obi ati obi ba no se me de ya nka kire ne a na eko ma ade na ka kire so se wa nka kire ne a ne se o de o ba sebe tumi a so che o de so te se o sande no a o da se de bi se o kan kire obi ande o se wa nka kire ne de a ne yenyi se no na ya na e ko fa abato oba okay so emrano wo fi ni nyina huri gina se yenu ho hwede a enye se nka odi sie wo mo de a ene na o hima gina nche emrano mo mo chele nza mo ye fi mpanyifo ene ti na che se de be ya enkopo se me be ka he ne nso wante ni na be furu woni ene entama se ne mudwa na obi amre bi nti se e de na se interview am we hu a se be we de mo aso ayede ate nti de obeta so be yede obi wante ko be be tia ayede abowa mani yo na fa se na na ahin na chire mu no tumi no diri se ya tumi ne ya na ahima nko a dia sanze ya no hini ta aka se bi ta meta aka se ohima nyanim na de hye yo nipa ba ko enkwa nyina o sandemam me bia e bo obi di no ne binum kana ne mama mo kana ho no ya enta bo mo de di odi ani mo no na ya na eta bondi di ya kan so hima yi hima wo mianam
mpanimfoɔ ɔhema wɔ nananom ɔhema wɔ maamenom wɔn nyinaa ɔhema ntumi mfa nsie wɔn ɔhema wɔ abusuapani so ɛne bi a mmarima mpanimfoɔ mu fie hɔ a wɔn wɔ nimdeɛ ɛwɔ saa nneɛma no ɔntumi nkonya wɔn nneɛma mu din na da so so ɔhema ne nim na de hyɛ ɔhema no onim na de hyɛ no ɛfa ne sɛ ebi kura no onim wɔn ebi kura no wantena hɔ maa na bɛkeka akyerɛ no nti na ɔno nko a yɛka no saa deɛ sɛ ɔhema nanso ɛnyina ɔhema nko a so nkurɔfoɔ foforɔ wɔ hɔ ɛbɔ ɔmo ka ne ho a ɔmo boa no na mmom yɛ a ne yɛnto wɔn din ɔmo nso so ka ho bi na mmom yɛka ne sɛ deɛ ne ankasa na ahema n'anim na de hyɛ na ɔfa wei no ɛda a wɔde ama no sɛ wɔmfa na wɔtwe mmienu mmoaboa wɔ ho na sɛ bɛhyɛ ase adaadwoada na ɔmaana ne sɛ ebi mu kasa na wɔtwe mmienu ebi mu kasa na ɛna na wɔtwe mmienu na ɔkaeɛ no ɛno na ɔsɛ ɔmomfa mmoaboa wɔn ho ebi mu nso kasa wɔka sɛ nansa anaasɛ nanan sɛ na nhyehyɛe no si teɛ nhyehyɛe no yɛ sɛ yɛte firi n'ano sɛ ɔse na wɔtwe mmienu no deɛ wɔmfa ɛnyɛ efisɛm wɔn nkeka nkyerɛ wɔn abusuafoɔ na wɔn mmoaboa wɔn ho na wɔn wɔtena se agye adesrɛ no deɛ ɛyɛ ne nan ɛna wɔn akɔsi sɛ akɔsida a ɛreba yi ne dadwoada adadwoada no ɛno ɛna ɔno bɛtena se ɔtena se dwoada ɔbɛtena se benada ɔbɛtena se okuara ɔbɛtena se yawada anaasa ɛne nan na ɔde tena se ɛne nan no nso ɔtena se bi baako akɔpem mmɔ mmienu nti na kyerɛ sɛ wantumi ama dwoada a benada a wobɛtumi aba wantumi ama benada a wobɛtumi aba okuara wantumi ama okuara a wobɛtumi aba yawada nti mekyerɛ sɛ na wɔ mu okay na wofa wohwɛ sɛdeɛ abusua yi sɛ dodoɔ no a wɔte abusua no trɛ ɛna ɛnan ne ɛmu na ɛnum sa bɛka ho ma yɛnko saa nnanan yi abere wɔte ayi asi hwei ɛbɛso no ɛnanan wohwɛ a ɛbɛso sɛ abusua yi dodoɔ yi si tie sɛ so ɛfisɛ yɛduru mmerɛ a yɛkyerɛ sɛ yɛn nso yɛpɛ anaasɛ obi a ɔka ho biara nso kyerɛ sɛ wɔpɛ kyerɛ sɛ wonya adagyeɛ na wowɔ mampɔma no mu na wotie sɛdeɛ nsɛm mo si korɔ nti ɛsɛ sɛ ɛda ɛdi kae no wɔntumi ama ɛda ɛtɔ soɔ wɔntumi ama ɛda ɛtɔ soɔ saa ɛmɛnan deɛ ebi wɔ mu yàgye sɛ abusua nso obiara kɔ yi mmienu ne mmiɛnsa koraa na sɛ wɔn kɔyɛ ɛmfa no sɛ aduonu koraa na wɔfɔ wɔn mu ɛfɛn sɛ wɔnya ne nteɛ wɔn a wɔn ayi wɔn ti a sɛ bisanka wɔn nya ayɛ a kasa bisanka yɛnka ne sɛ nimonyam tɔ wɔn so a nka wɔn ebitu ama ne mpontuo yɛsɛ asomasi ka ho dodoɔ no a na ɔno wɔ aburokyire nti wei ka ho a na sɛbi ɛnya do ɛnyɛ mmiri hɔ a wontumi nkyerɛ ɛda a yɛbɛhu ɛyɛ ɛda a wɔn bɛkɔ akɔsrɛ nti wei kɔsrɛ deɛ a yɛbɛte sɛ asomasi akɔsrɛ nti yɛbɛte ne din anaasɛ obi wɔ koraa ɛnya nkɔsrɛeɛ no wobɛmni a ebi a na ankɔyɛ saa na sɛ nsɛm na sɛ ɛnyɛ de ebi de wɔde kan tete mate koraa yɛ nsoma me sɛ mmɛka na sɛ yɛate sɛ yɛate sɛ na sɛ mbɛsɛ ne bia wɔ fɛ so ɔyɛ na adwen so ɔbɛka na mbɛsɛ bia na sɛ bia nkɔbɛka biribi wɔ so ɔyɛ na adwen sɛ ɔbɛka na wɔfa wohyɛ Mampong a yɛka Mampong yɛde kan so ɛwɔ adeɛ kakra
omo firi yin fa nkasa na yin fa mama ko so ya so mo dru baby a won dru ye ne kakra and adanse kamera say asante de say baby fufu aka memu nyina say baby fufu wo ho sign yeah a friend adanse any amanse ho de a any na enipa fo mo ni eni akire baby a aka fo free ya enipa ni edi akire a o manga sakura ko bisa o mo mbeka ne say free ai adanse to no abeka say free adanse biso beka say free amanse ena o mo hwitiye ndi o mo sa hwitiye ne bi nso san fifiri baby a hwiti ko en sa ba o mo chi ndi obi beka chi o so fi acham obi beka chi o se o fi denjira so honembo enye fana efiri akopi acham kopi denjira nyina manse ne adanse ndi mampofo no so ejitum se o mu free adanse adanse no so o mu si o mu free ahensan adanse ahensan adanse ahensan no so no mo sa tutumi etu apanya ndi akwan so o na no o ndu ba bia ne bia ka ho enti o na free ahensan no ko ayase nti ayase phone na ma be ya fe o mo adiase o mo na se o mo ya se ya fe mo adiase eji a o ma fa to mo so no adiase adiase ya che sa ayase ni baby potia o mo fi bai na o mo fi ayase no o mo ba bujare bujare no we bujare no be kwa ni amafo be kwa ni amafo okay ya che se ewo bujare no wo e ka amafo zamafo asase ni bujare na amafo fo nso eye beautiful ya o mo nso free so mo ni Mampong nya no me na o nya ni Mampong don be du ho nso nso mutete okay ema bawro ene abontem atasomaso obi a ko hwehwe ba bi a nso betra okay na mo le ontratra be kumasi so ene bi so ko asante adomi abra ene woni ni hwidi mu ni hwidi mu ndi o muso ko onya bi a je se nyami nyina na e bekai nso ho ena apa any kuyasi no ewa fijasi na fijasi ankasa so anti kuyasi no se bera o mo no kulubia o mo fra no bomen so ndi bo mu se kofo no so no pie mu ha bomen ndi ya no de dinu ya na esese ndi o hwe o tie Mampong yemfo ni dinya na o tie kofo so yemfo dinya bo se o mo ya no krokra so ndi ko no so ayeka na ono so ka Mampong de share ho na apan ene yonso en jamase omuna so ka ndi be say yonso say o she jamase okay so ndi sankrofo nyina so hu omo se omo ye enuanum enu nti na eyi bi ba obenye omo nyina o tata Mampong de ye hu ka Mampong ebi bo hu se ai Ghana men no ba bia e frɛ no Mampong bia no obebu se bia no na je se omo ene Mampong ya ye kan ho asemi omo da omo pa na so omo ye nuanum okay ndi Mampong so de ye nya kura no Ghana men mu ye betuma nya du ana de bo sa kura omo nyina kire se omo ne Mampong ya e wo se kire ene ye nuanum ana se wo fadum yo no for hwe edwon that's what say bon so to so me no so ba so asante ene so ma wasi so Ghana ne hwe ma kese a wajade ato National House of Chiefs na nem sini esese we ye hwan
Mampong no ani baby agana edu sesel na Mampong so o sade ne chija Mampong no eso se wo ene me bi wo mu a sebe ebetimi ama odi santemani mu ni mo say we ana we de me de me ya bai re baba bi am baba oba bi aso ofi obi aso so ano engineer me dago de bi pie mu bia no ona mo ntina se ehwe de na de sabi da se bo beja to ho no esa se wo de nwa kase pa na to ho manto no so to bana so bo so mu a esa hu se wo de bi ade kono so ka de beto mi campus nsa no correct ntina se efi ade adwo ada na de obi ade nani yina de yani kire Mampong yes na ya hwede ebekọ ewo Mampong na yiri se de yesi ahya asomdwe mu ne de ebekọ asomdwe mu saa se de na hema se tutu na nema ne de ebekọ bokọ se de yini na yesi hu no na wo fa wo ye de nkomo ne nyina emba na wie ye na de mu susu nko de mu hwenko asamba na wo de ka kire wo mo mutim ayo mo kesene awo monti amane ase de na ayema ye no monti ase ne bra na wo hye no monti ase na wo susu no foforo bi no asamba na wo de ma wo bibia no wo bi na wie bi na ka wo se wo ye ene wo minse na senti no ya na se so bia wo susu hu se ansem na wo koka bie no baby asesa otimi kadro se bia ne so wubusa me se hwan na megiri se ni baby asesa me kadro me yeba enkyere se we na me peno we na me peno wo so ti abonti a me kwa de se nka be ben chen wo ti abonti tere na wo be ka se ni o hima ye wo mpene so o san de nko a wo tumi so be ka se de mo ye no enya asante amamre bi amomfanfa ono kura mpo a o sa tumi no kura no ye hwe ne ya ani ne noma o ya o nhye obia susu ne ya o susu hu ani adisua no de ma nkrofo ndi o mpo de o ye no no a de se ye ne ya ka ade asase ye hwe ne se Mampong wani monyam nso ni kwa se twima mentwe bia akoba ema ye ni monyam no pepa ndi de asase obia no unsusu obi o trim so timi jae se unsusu yini na kwa de asase kwa de asumdwe ene ni monyam na bebra Mampong mai as we nim dia won said ena nana no so ni mo say dane da mo no nana no di nkomuntina o mo ye de bebo adodo sa sure ene mo fa weda wasefa ni nze ne zere wo ko bi e bi di wachi na ye no akọ no for de nke ya be so ko di ekuru fo no de na mi free Mampong to ko di ekuru no ko pie no ba ko di ekuru ansa na ya o mo ba Mampong nsa mo ko Mampong na ko di ekuru fo no ne botase fo no ba ko okay nanso enipa na do so no ene bi amende mo ase bi pie mre bi nti no o no de bi ato mo ho so se se de baburu ni apa e so ya to ndi sabi okay na ba ne mbom se le ka no da chi bia no mo trans hihye na ko ye bebre ya e beboa se beboa no e be ya nri ya e do so na nsem no so no di ani no beba no na ko di anai nti yes o mbetna se debi no ka ya hihye se ye penai ana se pensia ana se babi eduro no enka wa yansan se muni chiche mu na nsam so do so eye kokruwa na eye na se abusuan de ni mu no eye wa kese ade ase ena afien so ye mpanya apa ene wedu ena de ni bi mapem
So I got yeah. And I think so. I have one and two. And that's a me. I can dress me and so I'm about to say. Never make a chum cake. The rest of that was so to me. Look how cool or you put us in Butasi Bitu. And an I man and then Jack made the theatre to me. And so yet Butasi. As I'm being said, any book could through me. Of our Shah. And that's what I remember Danis. Yo, and I catch you. And I remind another one suppose Sabbath. Sabi, I'm a man. Already a suja, no French. Yeah. I read my mind is a people I know James or opinions. People I know James or opinions. Yes, I die on another one time. A bill more you see, and it's say, and the repair of our fire, I'm a way, or should I say, I didn't know poor. Sabi, internet penny will catch a wo kan no agyabi na yesensua suade so sa anoma na no wose den kra na odidi ne mu di mfantwa su wo babia wo se wo kadru ene de wo yeduro eno nti se be na hema bi epono de ato ho no no ye na Mampong da yakoma so esanse ho no se yesom na no mo de be bo na nanom ye de yesom kwan mu ne wo de na hema tipe so da ye panyankopon be so na da ye na wo be yi a kire ne se wono ene wo mfa amani Mampong akonya no emfa ma no na won so na nanom tu mu no do be yi ni bia na ye wonom se ye ya somfo yi de ye besom na se de inima sante mo mani na mani no in se bibie mu na nanom bum ansana ni nyina nso ewie mu edi and se de ye kunu se koye na ena ye twa ho mfani di kan e de kire mo no ene ti ye nchire mu bi wasi hu ni abusua hodo no nya no ye wo fada roma mama ye hu ene ti ye be si ha ye beto fom bia no so ye be mama so enso so ate ye mama so so ensi e wo ho medi e de ma me fosia ofa ye da se pa no be no da je no nchire mu a o de amaye wo twede Mampong Nyankopon e ya doma ye be hia makram